at Frontier, who do Civic. Me buy out the cracket. Now, what are the Ninja? Sabom the Busia, Nabum Subi, and Fear 9, and Fear Num, many in the Fear. Mean if you feel most little. And don't you know, I do just one, the Boakye, near the boss says, woman, you'll be a more children. I want they, woman, let's stop right near the top. As you almost there. Not there, you are sorry, you may be able to know Ghana beyond 8 in Ethiopia, which is Chicago. I said it. Answer and Nippet, you are a better year. Name to flew 1 month to see a thousand. 2 months or so. Name to 20 thousand. Yeah, so. Name to flow 1 thing as it is started. Which is Casimir answer. Now the best can was man. Which is Casimir. What the ball as a plant there. In any case, you're yet drawn. You didn't pay that last year. Near to 10 years, you know. So far, what is okay. And near my Abaya Noa, and one my emphasis is the what is not the thinking. Hospital there or has a debate for a few years. Dr. Foy, you're by your one man. For actually, technology, they're one way. Labadi, the Bubu, then she bring me a bit. Ghana beyond it. Sorry, Nana 2.4 of Ghana, I say, you can't see any agent to Ammonia, one public, she will be named. When she Ghana did, you didn't work at the Nana. But she had not a few other drug. Maybe I am a vampire. We are at the father. And in that track, I see that, the bungalows are broken to see here. We have been there, and yet it's a crap there. We'll be by, oh. About 50 years on, and that's in an own to you. You're good. How did you? And the brain associates not here. Yes, sir, yes, you walk. And I said it. A friend to be a tea and name of Debbie. And then if you feel, but the ball, looking at, and I'll be here, so I won't say it. Now, what was the answer? I'm not almost the one. The bad idea. You can't always say, depending on why you get money again. The boy. Correct. Daniel, you know, now by now, oh, maybe she dance ya na me krono. Apetezi nta na me nom. Na na me ja nom. Endi buchi anu. Ne kan wa tem ka se ma me. Na me de said interest no kwa anu. E na me ntimi entua. Interest no the better so na it can be ho. No ba. Abi be as na me better so. Na me fam na endi wa. Ukura ti be so bi anu. Yeah, said no na the boy for ma. And no da show mo yare ni ade no. One say bank no so it goes on piano. Bank no no dey na ya dimo. Bank do ho ni no. We be ntimi nyagba. Because he kept up me wo no. That's what it. He can wo year 3. Yeah man you mo no. So dey won piano. And also and the man you put you on course. You bet me again a revenue, tax revenue. And you know so much often. And there was person all you know. Should be normal good rule. After the year, economy will be going down. After the year, it will be going down for the next 5 years. Let's get for that any Abia Akye. Was it that Adea Akye? Nema ba make no for that living for 5 months. Na never for your presidency. Won't you? Once you have a camera, you know. One more class. One more about in the TV. Now I'm a scared in my head. I'm some man in 10. I mean, you are done my fault. I don't know your bride. The Ghana for the man is very good. A strong American. Who can say, Monko, Namonko situation. Yes, a monko. Let it be a more, you know. Mujitano. Monko Sita, Morgan.
na na kufa said na ba no what so a eno no emphasize ma say mom e catch you be officer boa wo no say into free the all no problem as said you free the apa na you tia wo okay we MPP ni mapa na me pacho eya o mampani mo ni nkomo ana bia wasisi na so ama mo wafuto ho ana okay mo journalist mo nchi ni na obi yi na juma na yampa yanza nchi tante di siki parliament e wo no keno for at obobu tin dia ye mara ni say what the best sustainability financial analysis or the can won kotere wo no correct they say na me bo no matter say eh we dey employee parliament nipa ahenu obiotun ya ye ni tua wo nka wonum keno for at ko ye what afietwe mo no sika me say ye no ye no maboka 99 a year be ye no the 40 billion account ho ya me ko say no ya me say papa e dey share more engineer cheka ni wo be dey engineer cheka wo me ye wo majima ka ye nti dey esi na boa correct and the party ni dia no we are Ghana ni first and some why party we are communicator yes aben wakola no nye school ko kura no a wonye dwumanya Ghana on ye krabaga mine obi ye o Ghana de won be democracy Ghana de ye election ye ngunkum ye ho basabasa beboa correct ni na ya de ye mine na kero for ya to abidi intia na wabo ye fafi today ya for example ye boy ya ye boy bu tia yintia enti bida abentika ye se ye wo boy abambo tia no akoda maybe be and how is it what going to tell you about the sector about it yes almost say okay me say nani abankaza ni obi akaza okay parliamentarians no party benefit ya go na also you can correct it you know aso ho aha enti about the year and obi anya ne de Adea the trade program oh what they call parliament and there's a parliament for any cabinet and profile no cabinet now more journalists are more heads will be able to come out winning the 1992 constitution no me talk and listen and yemra essentially and what do you for yemra ye betia obi a wo ye bibi bosu eche mu enti me di sika ama me no wa ye contract what fine when you me sika contract because we are buy ewa correct me bank for your contract me your foreign exchange me di beto me ko be bi me de libya me Bank of Ghana near India, then Bank of Ghana to be some to be channel for you then. Never. correct Bank now can you? Bank of Ghana to make what never be and cassette or catch them bank the song to say. Yeah, Omanhene Yaw, check it, you be a mushe in market. Will be any argument. Again, Attorney General, a chicken man, no lawyer. One minute now come no more. I don't say yeah. Ebuye mano. I didn't say. Obi ayi na juma. Parliament. Ba yi juma. 275 people. One na yi minister. Oko mo say. We mo say mama. Oji o ye ni e bi amaro. Adea na omo keke ye say. The minister be ni na juma. Ye ntimi ka hu be dia. I say anything. We are bushing penny na Adea Aware.
which means our end. Into a man there, dear Passion, in the Santa, sending you Yakasa, you Yakasa. The man said, a banner woman, freedom of speech, Neboa. Okay. Be out your party, you will give you freedom of speech. You movie, you go prison to get freedom of speech. You go for the movie. You have an called exile. And sign a freedom of speech, a day my head. You need to have a cause of my head. Into be a sofa. Yeah, you can be a vampire. Who be the about it and not the Basoria. You have a don't have the chairman. Obey ya near your body. Ubia, Basket of Grano Nidia. Ubegun and Sano or not the car, then I'm so near body. Adam, Ubia in Regiment. When you have the education Yanua, Oba and China for a new chap, what you have. Yes, sir. Ye corruption and two Ghana, name competence and two are. Yen a year that. You discover your plan, a year. They are better if you can. You're a quammy penny and no pay, you better was a pa. That's it. Corama Misha say free. What's ye? Else, Yaw. Quabra, what's ye, Rampy? Nansan and Nano pay, make kind of semi. Once and I may say, you lead this. I may cast us on the person by Miss Arkansas, and on the off and piano was Adea to see. What do quite what 10 million was corruption and incompetent. Adea a high or see a Sukono Makisia Jabi. There was a Attorney General. Attorney General, a friend say. Godfred, Dame. Sir, or no say, on who did tia, Nanado Danko Kufado, a lawyer Kunini. Na, just a Sukonoma way, and a back catcher must say, and a man moved to no. A debt exchange program no, and yen the quansona, a nimbrem. A bed then a mene Kwabena Cassie, mene Omanhene Yaw, any Yabuama Trotron Kratas and contract. Now contract ne daho. Minye the friend vitiating of contract, minye bibia, a bit mama contract na ewo. Now sorry, I'll say, media medem huntino, contract no masisano, say na me pe. Matthew Pebu mu kokot. Krofo bebre kokot. E hu susanso no, Ghana hwa ye ntumi. Papa na kasa, e na wo fa gina so incompetence and corruption. And a be was say, Sadia ni kitao. Adea we laptop here da mani me kura me na menim hu nyansa ne nim dia da mani kwa. O se etisika so. Na utisika so na nim nyansa ti se ne otibola so. Hey, asem ni modu. Asem ni modu papa. On senra enra utisika so. Na senra me ka se Ghana ye ka se ni sika ne da. O senra me ka sa asem no ha. Anopa na obusa me sa asem. Me se Ghana ye wosika. But your leaders no ne kwan ye omde nam so no. Eno na be wie ye ne. Ka pia ni atobo. And I be ye Ghana ye wo kwan twa wo. Hwe se ya bo obi din adazo ase koye bia MP na DC wa ha. Adazo e ba no na ne kuromu ahemfo ahema no ahaika no mu dinachi. Ade a wo ba be ya akoa wo ba be som. Hwe. No na anigye anti adodo de no ntafre de nkakra nwana mo e wo ho ne nti no na wo kuromu hina tutuntuma dinachi. No te stance num na camera capture no. Ye boni din na je se wakwaji ade de aba fi we wi a kire a nkrata bi wo ne de abre no no asensan on kan kura wo no asensan se ya na boje wo de ne ehwe nye wo de forgetting say adwuma no ye so onkoye no obeduru 4 years no na onye hwe wo mpatam ho obeduru 4 years no na ye fra aban se ye ni ba bi a ye gya ye nan DC ne tempotam honum no beduru ba bi no nsuo kura keka ne manfo nom no ne nkakra wo ba genti ya danso na kire se galamse no ye de asensuo no nyina ene wo ko bi fie na se bi a enye bottle water na wo de ba ma nsuo no kura hwe a o mpese wo benom ye firi he na akoduru he hwe niema pa e wo Ghana ha keta sesane de bia ye beka ho asem ye bekọ ye beba wo te se wo kan ya wo de katida de ne bewura mu kakra se yeah. Waso mpani na nado danko agu fado watu kwan akwa abruchire baabi a wate se baabi a ya wokọ no mpani fona kase bi ani baabi a yesom ti yesi baabi a de beso
penu to so waboa nsɛm na no pɛ no wasane mu wasane ne nsɛm no mu ano pɛ papa hwɛ nnwuma sɛm so ɛyɛ ade ha Ghana sɛ nipa no wɔtena se di hwɛ no pɛ bra bia wɔba wo hɔ krata kita no ne ba twa kama wo so akɔbɛ sɛ de wo hɔ yɛ mfa no nti wo settle ya no ɛfa no obi gye adi ni afa akoda no hwan gye sɛ odwan to a wuya wo hwan gye sɛ wo fight de ma no because of udin nti no na timi aputu threat e de ama obi na wa fa akoda no Ghana ade ne ye kɔ no sa hwɛ nkoda atifie ye nuanom nurse fo atifie wo se me mawie nurse ma kosuku bi awie exams bi e wo se me tworo bia no ma tworo awie wo bi pɛ 8,000 9,000 age ansa ne ama akoda no se wo mra no ma ya adwuma wa ha nti akoda no ne maame atɔn ne ntoma ne da ne trunk mu no nti akoda no kwa so no so te nti 4 years no akoda no ba ya adwuma de bia no e wo so pɛ bibi kakra de ba fie because wo kɔ ne maame ka kyɛn sa adwoa anakua me ntoma ba ko pɛ na me tɔn de ama wo keta hyehyɛ na start akoda ene akoda si so pɛ na ne na ene na gya e de adwe bi ahyɛ ne tirim akua wa hwɛ mini o mini bi o suku na wo kɔ no adwuma na wo yɛ no nyame yɛ wado na nya bibi kakra na wo pɛ ba bi kuma bi ne enso de yɛ tiato wode ba bi kuma bi ne de yɛ tiato ba bi kuma ne de yɛ tiato be wi akire na o si abro san to so du ahwe ya nurse ni no wi agos yes no de be si lab technician ewia enro ye wo kuma pharmacist wi enro ticket ahodo a e call round a ye tete taxi drivers ye ne ya ye didwa ye ton mako emesoa wona o ton nsuo kemefo ye nuanom kaya ye fo half nko na ba ne be da generate income na me ba ho ahomache me ba ya me hu ade bi we the quick one wo ade share market anim ho mrante bi gina ho twa ticket e ma trotro ne taxi phone me do obi ambusa senti we mu ya bon mu ticket number wo ko sales anaso bu ko ede morning devotion because ya anopa bia am ya mema be 3 udru hon ma obetwa ticket menim say 1 cd o say de trotro be fra kwanu so akodru obia no ombeje wo mostly ask myself say how do they account for this money? Yes. Anytime I may do a barometer. Yes, because how you need to because how do they? Because mission number of cars are it came from Adea market and more the bus one run about her. Easy. Anyway, why na ebu akonta na what the Mami tia akosiaka. I was here. Utie yera kwame pianim. Owura no wakasa pa wakasa na baabi a wakan ya eye mede no eye se wose Ghana no enye ba akofo moja ene yede gisi ho se wutieti abakwase mu a ye na no won mo bre pa nipa pinu ana de won mo krasi ho a ene Ghana ya Ghana enti nye ba akofo de ya no wakase me nso so me hu nipa pribi enti kwan bi aso a wosa no de no me dibie no menso so wase chinchina atwan menya bi na nka ya nka mane nkonko wie se finance minister wote akonya so wo mamu ni nyina se wonko ye se chinchina atwan wontena akonya so wo manu na me yaduru ba bi yaduru yo papa no tie ne kasa a wo kan nyina no a wo mo obia sobo se sikasem ho no e ho no wahya ase a wo de sobo ni nyina e bo tretre ne nsa se ho ni nkoyie na ho na nkoyie na ehwan na ama na ba ne saa say ye rake no frata tia konya so yesi papa yi nsore mampanyi nado afi etwa mu ne ye kan ye na mentumi nhunu de enti a chinchina atwan ye rake no frata no so wontumi nya futuo bia enya adwensa kire bia se wo sore so na Ghana fo de o me yemfere na nka yemfere na je onfe ya de ma ye no wonsore mfra konya so ne hwese de obeba no e bia na bi papa bi afri Nazareth aba anya sa pa de a wo man ba bia ne o mekeka kɔ no ano odin na wo wura wotietie mu a wotimi se wo ye MPP ni na sebeye ebebisa se ede na abanti a ama na ewenya ndisi fo na eka se o ni aka se bi e propaganda no mu ya na se tumi bi a won mo printi e na ama won mo ka se mo MPP fo no anka sankasa mo am nipa bi asode a won mo chese wo man no amamu ni nkwaye finance ministry ho ken of rata yensesa no yemfa fo from ra nanso mampanyin wontie wo bisa na question bi na yenim se wode nwanwan wanyia no esukwa wi akire no wasa aba be yi ano se wone mampanyin di nkomo e kire se yura ken of rata wonko nanso mampanyin antie ene ne ba bia ya ba beduru no yesika sem no enko yi otom Ghana mampanyin minim
nipa wo tu ne fo no menim sɛ ana mo ka kyerɛ ne sɛ Ghana fo de wo ye ne ye ne gye hu sɛ nsesa menim asɛm a ya no mo ka kyerɛ mampanyina ɛtɔ mampanyina som oba abonten a wɔn so bɛhoahoa ne ministers ne ade outstanding and fantastic kyerɛ sɛ wɔn mo modern bo a wɔn mo bo no ekoyie wɔn ma no man koyie saa o na sɛ agya obi kae ye nyina ye ntimi nka ɛne yake ano atom ne yɛtete ho ɛna ɛhwe yɛ na so yɛ ka ne yɛ ka ne sɛ yɛ ka ne sɛ mamuo ne nkoyie ɛnyɛ nipa baako fo mo gyaa ɛyɛ mamu no nyinaa mo gyaa yɛ kra ɛne yɛde asi wɔnom ne yɛde agye mo man ga na asi hɔ ɛna agya enkyiri ma yɛba bɛhwɛ mu a yɛtoa so enti so obi aba bɛtena akonya no so na sɛ Ghana fo a yɛwɔ akyire no hu ne sɛ ɛnuoma ne nkoyie a yɛnsesa no so ne yɛhwɛ adeɛ wɔma akyia nso mu yɛ yɛsi aka 1 year nyamwa next year ni yeto aba ebi nipa obeba no wode nneoma begu akoma na se ne huhu kura no ebetumi ma nneoma kakra bi asesa ma na yeye ne mo ba akofo te ho na tirimude sense ya hantan ne ahomaso na eye nuo na sɔre na asem nsɔre de a na no man ne yekoya na se ye bae o ma mo wofro nke bi na Friday special ne eja ya na ye free ha ye ba ho ye gyinem okay ye ba sesi abela ba Brian ma mintie wa ohini ni adazo Brian no pay Papa Kwame Pianim, he's not an ordinary man. Yeah. He's an acute economist. Yeah. For him to come out and say what he said, Buama, for English, they trust me because I was in London, you know. Hey, Papa Kwame Pianim be babontia be kase mbla no hu sene me ntwayi na Kwame Pianim de na kwaso obronsama fa ha ma ho na beje ye de mpa bo be kɔ nanim ne ye beje mote sa anyi me tamfo atemasem eti sa papa na be wo hye ne ntumem sanse hu na na do ebu Kwame Pianim me hye ale le bo hye ne ntumem ense me hye ne bua what person car yeah man kwano so yana na do say abu obo esas abuketwa enti no de ya kan nyina ne say this is osora dai Sompa is a bright thing to do agoro enti de wo kan no bra eto da bia ye ka bia omuntie eni panyina e kasa Papa Kwame Pianim wahunu se bibi ewo sikasem no mu a yes ana onye nipa hunu kwa se de ka ye no eba sikasem a wawedare ba na Kufuado papa ye no waya ma na boro ye Christ a wode ne kwa beto officer we papa ye Debbie sana mekan because sad ye no nipa nyina sesei wasemboa eni agire mukume media menya ahadam jirani ajira mo de meto fam chimase adey wontie afutuo kakra na de empenifo te se Papa Kwame Pianim ka no ntie ene ho ka no so sabi enye ono ba bi ono wanyina durei na ne kakra kra de beto e de ama no ye de ba kwatete akwabranto ena no news amne bo ameka ye boy ye ka ye de so na se bo ama ne se we de agire Christ ba se ka we pa no ye de ka o ye ho ka che akromfo adey ni entumi nye bibi mfa ho na emo ai no man magazine bread your friend Kwam Korea Ekwajo Korea okra Korea engines o si Sompa no pa wotie ye papa na dako ye mesra no na opese ya na nkoba zo ni adaje eti dako sre ye ene ye free ha wa Ekwajo Korea ene magazine wodo pie no gboro pa ene ye free ha e kosra no awia yi anope ye che o se bo amade ya na no ye na nika na mse atore bia na adwene nye yaw mama ntio yoni ni ke ya na make bia to so say like Papa Kwame Pianim bi ke ja ko kasa wi nke no mo say no wa senke be ba be ke bi papa na abobra wa bobra ba sikasem ne ntotue ho a ko kasa eni kwa me kai se mre bi one of a vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia addresses ni bi oyeye that time no me vice president ono mo kofre papa the late Boakye no senka Mahmoud abofra no kasa kani so ka brantie
Mahmoud Bawumia or say the intelligent Mahmoud Bawumia no akasa wie nka me say no hwan ana say okasa wie anka ne hia so beke go no akasa ni nyina because na bi hu hia say ejanke ye beke bie but akota President Nana Dankwa Akufo-Addo hu asem we mi watia president asem o kache se etisika so eso komode na papa ne di be yi ano say isika yete so na yesi yete so no oso etisika so yes na nim nyansa what a baller so kweso on faso anu bi ne ye wo mu ni yetisika so yetisika so Ghana na kotanya sika na yete so yi aha yetie opa mo bi mfa drill machine entinsi form hono mo non drill kakra hwese si enya gooda so me interchange o mo ba be yi wo de ya tewaso bi tinsem so fula interchange ama for crack say ne ma China for ne che bebrebe ye say o mutu form o mu se kakra wo hono mo no na fi na de na djuma na afa da bia no ba bia ni kwan so mo drill kakra no yes asase na yete so no sika nkoa ne mum de bia me ka sem we akota me ka mo sise bi me keka nkwase asem nya nkwase asem na me ka hu nya me magana bibia wa ma yinipa yakopon magana bibia nipa obedi eso nipa to direct us ye fa ha ye wura ha asan de on kan nkwase akota yes yakopon ma bibia gold ye ni bi diamond bauxite nyina hini dia ye kotwe ho manso hwan awaso bauxite de ni nyina bibia woso ma bia nya biema osiye no Ghana ye wo bi yakopon ma ye nipa nti ena hiahia isei akota hwe oma bia wadi ye bia no so ton bibi oma bia wadi ye bia wa asase so no e wo bibia wo ton Ghana ye ton de osade nkom kasa ye adwuma yes Oma bia wadi ye wa asase isu bia no akota oton bibi Ghana ye ton de ye gold ye de ama obi no na oton owia no abeyi sempoa no de ama ye se ye nye ne ye te woni ye hwe wabra ye nka ho asem ye oil tisi ye se gold no na gold ye de ye chefe wo mi ye sei aye se ye de kwa akwaje wo ye no ye kakra wo wo mu ye sei ye oil ye wo na ye hu enya hu wo ye na Ghana ye da nyame ase because ne fi say ye ywanie afi ye se bibi de talo wo ye hwan ayi oil de ye de ama wo num ena no so ye ti hu ya fi kra de ye say ye tu wo ye na Ghana ye de no ye say 5% to 10% Ghana yenton hwe oko Russia yeso mo ton oil largest D&D Saudi Arabia ayi hwan ene homo tonton bibi na no ya Dubai for ehun so mo de omo ni hwe ye de be ton tourism ene omo man yaye Nigeria start ye bibi homo nsa oil no ya de ama oho omo be start ya omo niema omo start di omo mo they are getting certain elementary things right Ghana de ne si ye won kwan say yen go back to our basics Nyeman kitin bia ya fom wo ho no anase ebu ye ni gu so no let's go back to our basics ni en get ye nyema be right National Cathedral na akota papa e ka ho asemi me I feel say President Nana Dankwa Akufo-Addo sa da no a na okwa 2016-2017 7th January na okwa akosai no a okokate sword for the construction of National Cathedral no he got it wrong yes National Cathedral na yesi no wona woni Yakopon call wapam say nyame sa oboa me ama mbe di president ya mesia so dan ahye woni monyam ti president Nana Dankwa Akufo-Addo devoid of politics president what ye bi da Black Stars say call World Cup offer corporate Ghana nyina so me support fi so mining niska corporate Ghana be support it is that Nana president who goodwill where domo ekogu Black Stars square that's a president catch here say me bossa ma pama me ni nyame ko ye ni say so oboa ma me di president a mesia so dan ahye no monyam Ghana for mo me corporate Ghana emwame we nye politics ebia corporate Ghana say ye ebia 10 cedis say 20 cedis a Christopher momwame na free abanim na kofo bai obete statement was in your but Bibia be dia dance say they have pushed in over 400 million abina AC once politics he gave a seed money yes and also omo ayi for the from the trustees no enko pesika but unknown to Ghanaians until recent expose na who say abino the over 400 million
ewura ɛna asɛ cathedral ni mu a still also ayɛ sɛ ɔmo nhunu sika no akotani ama adeɛ na sɛ yɛ sɛ ase yɛnya government spokespersons ɛne ministers ɔmo ba be defend adeɛ no ɛyɛ president ne special adeɛ president Kofo yɛ bi president special initiative it was the presidency any president no any other private individuals and na yes adeɛ no me kan sɛ sabre no and oyɛ sɛ ye be bank ye de bank be statue sɛ de na ye private adeɛ na unte sɛ MPP for no communicators na ka ho because ne sidi baabi eno bi na nka sɛ president na Adea Akye Abia ye Ghana ye Christopher man nyamesom ne sa ne amane Ghana for mesrɛ mo mo me bossa me ne nyame mapama me ne nyame ko ye ni na free politics mu na free mama mu na mu buo no mu na nye government is finance minister any one and ebe defend the president Saudi Arabia for ebesi kremudan kesi omosi national mosque ma ye omo na abesi o te ho wa ekodi vice president Mahmoud Baumia akosi mosque ewo Islam Kumasi de ono na or renovate yes as an individual enya ban na was one for private people bi o me yemofo a and even credit for wonko yi but sika ye de akọ yes aban confess mu se o fankosi o yes kremo central mosque yes Kumasi central mosque renovate papa na aye every bi na me madwene nko but after incommodate mu say ni personal idea obese omo bose obeboa no renovate enti no obetimi ne namfonom ene mpanimfo bi eda obetimi aka che Saudi aban pokra say boa me na me me no every day o ka asem kra ye obi a oye kremoni bi a kakra wo no obekọ say vice je na fa koye akosiesie nyamifi a ewo Kumasi central it is hard way na ka president na Adea Akye Abia bibia nsi no kwan se obetu sa anamo no iti akota nyama ne bi won ma let's go back get our basics right me no mienu tie ye ka Greek ministry any aquaculture bom ye ka transport ministry bom finance and employment education and sports e dey see president o kwan say ye ho kire yen wa huhiam ye keka nyama ne bi nsisi ani ne ye go back to our basics na akonta okay baby my ni nkomo tiawa we da be ye ba na sama da pronso a ye be hwe no ye so obi ni mu a obi kire wonko dwere ho up any transit Collins ya me transit ni nkomo nkwala nketo bi wa ha na ya kwabrama me ni nkwala ni nkomo momra 2 minutes bi transit ozo so transit nkwala no monfa camera no nto so ma me se beduru ho a aha monfa camera no ye dan ya yetimu yi kwala na ye de abafia DC house mo he TV ni de mu behu ye fra say James Apia u go school eh West Square wo so eh Efrem Musa Suleiman wo so go school eh Methodist ye yeah so am Methodist eti mo na mo ye we ba jam na me wo na ye no adam for no to your supporting artist hey na say that you be sit down ba jam that you be so sit down wo be so we contractor building contractor na be so ye architect be so me architect be so ye architect and ye architect no my boss why ye wate eda o mo fan to so obi a o twam wo so Omanhene Yaw bia ohu DC house the 3rd floor and a yen wo what did you say for 15 years 15 years and Suleiman so did say maybe 14 years okay who did I say we go for more yeah just one okay to this one didn't so be architect that why are there because a diner is one who any DC house no difference there now there box any solution any super glue wow akura na ya dio jo who diner who say DC house e timunie pe I had me bo abaswate you ho
You ho pa o ne sua de nya nkwara bɔ ne sem na wani so ade hu no wei bibia no eche se daache ma na kwanya kakra wontimi si ene daacho be si ada kese pa ho ya wo twa fonini ba wani so buildings no wona ma ya wo hwehwe dan no ho ti ya wo ye drawing wodi draw pa ho you know what na ebia daache bi wona wo be si ada efe pa na ye ka architect omu ye renowned we ase a wo ka ho what mon fanko manager office bibi a meba ha ne di nkomo why nyame kam ho pa Collins Omanhene ye de nyame ase anopai si waka ye ho yesere so mbefa ye mu kasa na atiefo nso nam so anya oje ne asomdwie Omanhene Abeheba clinic asoye ana ye dri ne de sepa efri asoye ade bre atiefo no ahwefo nyina ene mo fa nche se bre no atie kakra na se wo hwe Abeheba clinic a yasoye ye ewotano so apatrapa new site ye kirem se uduru apatrapa junction a odofo na wadru asoye ho a ene sa number ne 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 460 208 0506 460 208 odofo Abeheba clinic de da wote yanka yantem the sickle cells doctor fi se eho ana yare friends sickle cells ya ewiase nyina obi ani anu aduro no Abeheba clinic de enanum ma waduro no watu sickle cells yade no ase de amaw etime se oba ne komo aye mra ni ti aye kase wonso a yese wo yesikla bomodi ase odo ani be kire Abeheba clinic na oba eho ana ubenya wa yare sa o yare de be kwa emma bie mepa cho diabetes how tetew yetua wo yedo atu no so atuatua nuane ahodo bebre a mepa cho mese ohia ne tua akonode na sikani de akonode de senka ekurawo bomodi so beba Abeheba clinic na yahwe se diabetes no yebema waduro ni ama ho akwankere ne atimetu ase ede ama se etete wo ede okode obema mpo na mpo amna ye mra na se awu a Abeheba clinic na oba yebehwe ne yesiesie bibia ede ama foforo kra oba ne bema mopa wo a eye Abeheba clinic mepa cho bra ne anya hwehwemu mapa emfa ma se free bema se free oba ne dia ye Abeheba clinic se mo beba na ye hwehwemu ede ama ne ma ye hwehwemu ni wie na yamamu adura mepa cho awo no obewo afa ho afa ba na oso bedi tu a ekoso ewo Abea so ye no oso atu bedin ahye nyame animunyam etwere yade da ye boso se nguase yare pa yi a eha busua tete abusua amma manimunyam nyina ato nsuom obi ampo mpeso beba fie mpo na mpeka se nkwala ba ho abedidi eye etwere yade de a Abeheba clinic di ho dwuma pa yi ye sa atuase e de ama deku ya enko ensan emmabiem etisi wato jam si wato nsuom ensuohiem anase etese edi nasen eye Abeheba clinic oba ye bedi sa adwuma nyina de ama eyi etwere yade no e de afiri wo so ama wo so wanya ofa ahodie hania hama ene emema twon yade na meka ho asema na se enkwe Abeheba clinic oba yenya operation yemfa sekan enkan eye abibiduro kwagen ene ye de ma wo ne yi hania no e de afiri so ama wo ebo se ebenane afa odwonso no agena mu kama saa so na ayoba na fibroid hawa ho nso se doctor so de sekan be kan mepa cho mempene eye Abeheba clinic ho de oba mojantu yemfa sekan kan abiduro na unhunumpo etuwafu adwa ayetohwe sane wonyem yehu a ase wafafuro odofo fibroid na doctor aka kire se hawa na mpo nim ne hawa wo de brane nya hwemu no emfa ema your lab kase kama pa wo ho a yare biara ahinta akosie biara no ye beya nhwemu mapa de amount na eho no results no ba ne ye hu yade a etete wo na ya mawo eho aduro na yade no me hya wo bo se ebekọ a enya de se ebeba biem bema anadwi ekosen mepa chewo enkomo no adoson ani wonti onse onko a wo se dwai ade obi atua 10 utua 20 mepa cho bra Abeheba clinic oba na ka che se bema no esua ewo fom a oba so ne nsa efa ne bra enti so oba bagye ne so chen wo mo ba mo ama behu doctor wode aduro account na wa kire se ne ope no na eduru sa size na
also wanya ufa ahudie yare te se gonorrhea syphilis ana etete wo ama omema ye akofom a eye Abea Herbal Clinic na sai infections ni nyina no ye tu ase eti oba obema na isua no ye beye hwehwemu ansa na ye hu se yare bia enim na ansa na ye de yedro no aka ama wo so wagina se bema emu afi bema untimi enkokwan so yesesia na ohu asane wa ema ne so moni enye ho epacho Abea Herbal Clinic mo eno na obem wa wurawura na waje usamba ewo empem na so yafro bema mu ade chena wo kwa obo se wara okoko no bema ye no ejina brand pa ede emau enam yare ahodo biara nso no yesa ewo Abea Herbal Clinic me pa cho junso mu yare ana wo anase untimi enwonso a Abea Herbal Clinic se bra na omo aduru na etime dwonso aso ye ho obedwonso ansa na wafiri ho akọ Abea enuro no ade se ebodwuma pa ye me se wo ba Doctor na mu a wote wo no we over 70 years eti na brabo eye enhwesode e de maw se akwane yesa nyina mu no wo yare akro anase ne doctor atuatua wo bia no obetimi adi abra wo de wani e kire Abea Herbal Clinic na yade abibiduro no aka ye wo enuro over 60 eti prostate yade na e ha wo syphilis yade na e ha wo anase kokwa me se eye Abea Herbal Clinic brane nya hwehwemu mapa emfa maw ye hu yade ne maw eho anu aduro afa yade biara ye ntimi ammo so ebreni nti no me pacho eye Abea Herbal Clinic ana ade beba prostate test ahodo ni nyina no wo de beba Abea Herbal Clinic me se ene mo 35 fo no mo body sem betu anamo no ma check me prostate no because na no bi ba ye hwe na ne de na hyase a ebie eti imagine 35 no bedu 45 no na se problem kase aba animu ya no wo de wani e kire apatrapa new site Tano so Apatrapa Junction ebuakwa kwantempo no so ye kirem se uduru ho ne bemo so aduru aso ye ho ye asori dan kese mienu a ewo kwan no ho ye Presby ani Roman Catholic uduru ho pe na se wo se waben aso ye no ofom kwan bia 0243 345 392 0243 345 392 0506 460 208 0506 460 Bonibio 0506 460 208 Asyo ye honya honam yare nko ana ye hwe honhom de enso ka ho eti anopɛ yakoi yade se empaibo gidigidi hyase waso ye ho eti oba ya na wabantem na so do ho abehyen bi na da yarefo na edi adanse se empom paibo no bɛkɔ awieye no na omo yare be 80% de omo hu se eniema so ate ewo nipaduanum wakohu doctor no so aye honam de ede ama won me pa chaw sickle cells yade no so no oba bomodi ase obedi kan afre numbers no na ehye bia wo ho no ye ne wo edi ho komo ansa na waye ye da mobromfo nyame ase se wakasa fa memu na menu se obe ye tiefo nso apede ama won na watu anamo aba abenya yaresa ewo Abea Herbal Clinic Omanhene. Thank you very much. Okay. Beni mabedwa for ye to aso de free hanomo na ye de amamo kwabra kese ewa ha ohinini wa ha koso aje wa kode ena ya abo amalibia bogan so ewa hanomo na ye koyanim na ye de aka nyina so eto aso de amamo ye wura kwampani nkomo no ye nuanom no so atete ho kama ensem na okan no emodu papa ensem okan no emodu na akoya asemo a hey sese wo tisika so nese wo nyansa nimu a wo te bola so kro so wo mfa so asem kitwa o ena e kan na me kai wo sese na me kan no ano ene revival our shase ewo revival life outreach church new life sanctuary nti siesie ho na e ko ne ko bompan bi kwabra boss asema da pro so no so obi nimu a obi kire and they can sadi betimi aka no obi mo say obi ni ma obi kire no enye it is not a shame not to know say minim bibi na me busa yeso obusa fo nyira kwan enti se wo kodru ba bi na wonim bibi na obusa na kire wa onye mfuso when you share knowledge and my society grow a society that does not share knowledge kro na maya omuntumi enche nimde no de ba ne say ema kro no kra ekusa ema omo ye backward ebi so free say nei obi ni obi kire o kakra wonim no de koma obi uba wi ase no
na nipa no saa nimdeɛ no koraa no ɛno koraa no ɔde bɛku hɔ enti deɛ mpanimfoɔ ka sɛ obi nim obi kyerɛ no ɛnnɛ yi yɛmfa nyɛ adwuma anaa wonim a fa bɔ ɔbra nkɔkyerɛ obiara kwabra ma me nhyefa nhyɛ aseɛ meda sɛ obi nim a obi kyerɛ wo deɛ wosom saa wiase obi nim a obi kyerɛ wiase menim deɛ obi nim obi nso nim deɛ me nso menim enti sɛ menim a obi bɛtumi akyerɛ me kasa a mete ha a mekan ɛyɛ asante kasa ama no bɛtumi afom obi a woni me number bɛtumi afrɛ me akyerɛ me sɛ kwabena asɛm a wɔkaeɛ no yɛnka no saa yɛka no sei nti obi nim a obi kyerɛ first ne sei sɛ mpanimfoɔ kora hyia kora na sɛ bi a yɛka asɛm sei a asɛm no ɛduru deɛ den yɛ a yɛyɛde yɛadwene yɛ nyansa asuasua awie na sɛ ade na ntumi ammɔpɔ a yɛdwa atoa nipa yɛ a wanyini nti yɛ sɛ yɛkɔhu abere wade aba ɛkyerɛ sɛ yɛnim biribi wɔ ha nti hɔ sɛ yɛdwa atoa no na wɔkyerɛ yɛn nti wiase no obi nim a obi kyerɛ ɛwɔ mu sɛ nɛ Ghana wobɛtumi akasɛ bi a wobie wo nim deɛ bi so akyerɛ obi ne obi de kɔbat me to me mehu no sɛ ewiase a yɛwɔ yi sɛ woyɛ w'adwene sɛ wommu saa ebia wo nyansa na ɛda wo tirim no ebia na ɛnte saa na akyea ebia woyɛ w'adwene sɛ ade no ɛyɛ 1 na mo ebia wo busa obi a kɔbɛka gye sɛ ade no nyɛ 1 ɛyɛ 11 fa 1 ka homa no nyɛ 11 enti sɛ obi nim a obi kyerɛ wiase no obi nim bibi a obi nim hesi a wote ha wonim obi a mimi nim no ɛna ebia me nso nim obi a wo nso wonim no enti obi nim a obi kyerɛ yaw obi nim a obi nim a obi kyerɛ wɔhini obi nim a obi kyerɛ ya maduru so akonta sɛ menim bibi na me kyerɛ onim sɛ onim a obi kyerɛ I don't know so somebody teaches me onim a me nkyerɛ wo sɛ onim a me nkyerɛ wo are na wankɔ a mɛdɛ maba ade nyame akonta onim a ne sɛ amana we da wanim na wonim sɛ amana da hɔ na wokɔ wanya accident bɛda na mesoma tɔka na traffic ebuso kowu ni enwuni pa bi mezem sia wada ɛsɛ na wogai sɛ obi ni ma obi kyerɛ wo nim ne me na me matro ne bekume ɛbɛda ne wɔku hwɛ akuta wo ye woni pa o maboa amanfo wa brabom ɛnɛ ɔmo de bɔne tua ɔmo ka ade a no onim o kyerɛ ade a no onim a ɔkɔ kyerɛ no sɛ wura ha ɛfa ha ejina ha eye se ya ebeye yama onu wura ho no akɔsɛe nipa no akɔsɛe nipa no me kyerɛ ne sɛ Omanhene office kobom ɔba waba bɛsɛ me akyerɛ wo wabɛka ne yɛn kan kyerɛ wo ama me sese deɛ me ba hɔ kra ɔmpɛmɛ ni ma hwebio na me obi ni ma na me ba bɛkyerɛ no na ɔmɛkume akota brabo a yɛbɔ yi papa yi ɔbɛtena ha yi ɔbɛto aduro ma me ade yɛ aduro yi akota yɛ wɔ mu a abibiduro wakyerɛ obi aban no wakyerɛ no sɛ bia nim 3 ayi brane atu ata wakyerɛ no sɛ wode akakaduro wode fra akakaduro a ebetima sa jaundice ana achacha ene two ebetima yi wakyerɛ no no ene odidi aduro no ho papa na wakyerɛ no wonfi no obo pa akra me yakɔ koku papa no Who's say yesterday adadua bia so de echidi onim no no hu no akota oni ma me nkyerɛ wo hwɛ na tete na de na omo ka saa de yi tete ne ye bagimbre na konta hɛ ensem bebraye na nanom ka ne saa bre no anka ye pensu a komonka dabi ensem bebre ho no mo a ye na nanom ka na saa bre no by say ye omo sa ba ye wiase we mu a akonta sa se mu omo nka say obi ni mu a kyerɛ no wo kɔ kyerɛ no wo beku ha enya bi da so obi ni bibi wo kɔ kyerɛ no ma ne nkɔ na kota life na no so one for oti apimpim a eye process o abrabo na no wo bɔ bra na na o say ma lessons na wo de onim nyansa na de da bia say de ni o ahwe ase ba ko third fool is the biggest fool yes na de wan kwa me koye na me kwoti to no de wan kwoti ntobi kuna kwoti tobi na su nyansa wo ti tobi a wo su be su nyansa na me koye na makwa akwoti ato no wo se me nkyerɛ na de fam simple na
dabi unima amenkyerɛ wo nnenkyerɛ wo kyena kɔne kɔtɔ amena na wu na kyena me so metɔ ka kwan ni mu ada hɔ mama kɔ wɔhini traffic ne so ate obi ni ma obi kyerɛ ni party on TF to any baby a Ghana yigina no asibe ye bo anu mfrase kasa fa economy se ebedu February na ye bɛkɔ IMF sanse obi ni mu a obi kyerɛ nti wɔn de saa adwene no buy si nipa da sɛ ni sɛ ontie ɛkɔ hɔ obi ni ma obi kyerɛ eti na no pɛ papa kwampie nim egyina sɛ you sika so no want to me anya de se ne oba ene ot kotena board asokora ka ene nka ni mpete kodi fufufia ka ne nka mfa so e wo so e bra obi ni mo obi kire wanti a obekwa akohwe ase yesi wo hene a wanti afutu no wo de agyanan se bi ekutare ne ntomam de ko badwam obi ni mu a obi kire na nunu ya brabo no se mi nim bibi meti wei mi tworo bibi a wa hanga na ni se nguna petu a wabu ya hwe no ebi wa me ame twara de na mtu sade am twere nkoyie se bo amaka abrofo no me de ko public domain se ya wo no wa ye fana editor ama wo no wo ye me fana editor na wo wa editor brofo no ele tese sro no se wa we o mema incomious resolution focus fako bra mi tu ade am mfere ho wo wiase no se bi nim bibi na mi busa nipa me mfere ho sama kwa kogu me hwani mu asede e wa bonten de efie ye kyerɛ me ye bɛboa me enura wo edit brofo akoso so mu anso de bi wo edit bi ami ko de no ana ha bi edit wow ti bra obi nimu a obi kyerɛ na no ena boa me nipa wo ko wanim abribia enipa bɔne e ho wiase de bra Yesu Kristo ba na de boye fo wiase nipa bɔne fo bɛkɔ so atena wiase nipa bɛkɔ so ayon grateful tia wo enipa ɛno so nkyerɛ sɛ ɛno nti ɛyɛ sɛ ade papa asese me ye no meja aye okay akɔde ma me ntio na wo na ni yasemu my obi ni mu a obi kyerɛ tina mu wu ntem ebewu akwata we say boys ni wu pa we say small boys ni wu pa na mpedimfo ne tete ba ma ne kana asɛm yi akwata ji no mu wu ntem no ma ne ye na asɛm ai obi ni mu a mo bɛ kyerɛ no nti mu bɛ wu say ya o za okos yo kɔde ma me ntio ye mesu yan wa de na wo my obi ni mu obi kyerɛ asɛm ni mu odu na yempanyimfo so kan ye no won man kan kwa enu nti na ye kɔ sukuu no senka ade nyina na woni mu a menyini senka wo wie o program a enka wo bebie funi nsenkɔfo mfrɛ na wo so nka bi ɛna menim pefe so sɛ ye nneoma a ye nimu nti ɛna dane da nyina ye gye adwenkyerɛ ne ntetiya foforo ɛrefiri nkrɔfo hɔ obi nimu a obi kyerɛ enya ade nyina na wonim wama wuti hoi ewom so na ye host wona wote animu ya wokasa ekyire mu mama nsate na so nye nneoma nyina ye ekoso ma Ghana na wonim enye bibia na abetumi ehunu 100% enti obitimi frɔ no akyerɛ sɛ da bia asɛm a woka yi ente saa ni sei kan sei wodan ni sei ya eyeye na wakyerɛ no watene na ama wakwan ne mu atene na bright gina kyire no yes no enu tira producer wo ho no yeso obi nimu a obi kyerɛ wobetimi afom wo baabi empanyimfo sa aka sɛ de otwa sa wo hoi onim senachi akyia wa wo di animu no a wo kɔ no de wo nhunu de ekɔ yie so obi ankyerɛ wo a wo ma wo bɛda akɔ se ya sha se ye ya maame mo ye ɛna won man kyerɛ ye kwan ye bɛfa so ye betutu a enkie ntimi tutu se ye be ria hɔ saa na ya ria enuoma bi wɔ no mu a ɛtene wɔ nipa no so na so obi ankyerɛ wo baabi ade bɛfa enya de ebeye wo hyɛ radio career se wo kyerɛ sɛ obi na kyerɛ wa na mo no baabi a wo betu no di afa na wonim baabi anka ade wanim no wachi kurampo ebe kyerɛ obi ni me obi kyerɛ na bi nie wo bi kyerɛ wo anamo a wotu ebɛboa wo ɛna obi enuoma ni so de kyerɛ wo ɛna wo nsa ampa aha me de fa ha ebeye me de wura ha ebeye ɛna nso de wonim de no nyansa ka ho ɛna me ne akwa eye wo man obi ankyerɛ wo a wonam wo na akwa akopem baabi a wo kɔ na bia na wonim sɛ anamo a me tu ebɛboa me amamu yi amampanyi na ado wo buyi wanya nneoma nyina na obetumi ahunu ɛno nti na wo apamfo atwa ne ho ahia no ɛno nti na esi yewura ke no frata yempɛ no wonsesa no otom na nneoma ntumi nkoyi mfamaye wo bi nimu a obi kyerɛ enyi nyina na obehunu enti yanso aka bia na wonso wafa
Obia 1 minute 1 minute. 1 minute 1 minute na fe. Yemfa lines na ma echefo na ye no mo di gomo Friday a chema mi tio. Abrabo aye boy. Obi a onim na adwen ye ne se onim no. Enso onim no nipa no adamu nwane no. De oye dey. Me say enipa a onim na adwen ye ne se onim enso onim no nipa no adamu nwane no. Oh, okay. That's why enso onim so onim enso onim but onu a feel comfortable say no onim. Babro krase say nipa no hu sere say. Enti nipa no hu nwane bibi no onye. Hey boss, etinye ho say lo. Share. We are coming here no cover. Or therefore transia. On wa yefo atwa no ho ahia. Yes. Ono mo na e fa adwen e woni kurom. Na se nka kuro no ono ane de anke be kase bi a yewura odabroma. Na se wa na wo ko. Dabi onye ne sa. Efi se wo ahemfo a na ni nhunu baabi. Sompa FM. Nti wo se wo hene we kwatena ha hwe ho mam. E kire wo so a fa bere me. Wo hene we hwe ha mam. E kire wo so a fa bere me. Ebi no. Enti sa wampani na nado danko akufo ado kwa transe a ye wa ahemfo a etwa no ho ahia ya omutu no fo na kabere semo council of elders mo nyina etwa no ho ahia boss ewiase obia ni ho onim bibia owiase dabi oda ewiase obi ma wrong direction da obia ba good Yama to fia kwa de man. Check it out. Wrong direction is dangerous. Good. Obi ma wrong direction da. Me Bram Pacho me Sompa FM. Wonim pa se Sompa FM no esi swame. Oh, kofa sofulai. Fa sofulai no wati esi kwada so eje ne dwomu na akọ. Unima de yi. Na nim no onim. Akota obi ni ma obi kire no. Obi wo hono ma nipa na wo kwa akobusa no no. Sabi wo jimi. She. Akota. Na e force se ko busa jimi. Ne se mo se obi ni ma obi kire. Eti nipa ni John the medium fee so onim na me kwa akobusa no. No e jimi fo na me yendai. Sam so obi ni ma obi kire. Jakunta enye obi ni mo obi kire ebi kura no aboda mo Na wa twa ba. atwa ba oso obi ni mo obi kire oso kai so Ura fi na me dey bo. Abrante bi say 2017 oni ni nua bi ko pani bi ho na pani ni person sponsor no ede ne kwa buruchire for free o ana mo somo a na ode aso oh e na bro no dey mfato for free o 2017 besi no da so te ha ade akwa no ko akwa na odi no call papa no honom say wei papa wei na masom no peso oboa me no akwa no call no ko ka kire ne say boy we kromfo ni fiefo kra wi fo nkwa ni ade opportunity over enyo okay obi aya mami too why ni 1 minute ni Papa kro no a onye na adwen so unu obi atena dada wobeboa no enye na obi why ni 1 minute yenko obi nim dia obi kire na bia na utie nso eboawo utie afutu a eboawo se ade bi unim na obi kire wo na wo fa ntiram di kaka se nipa bonfo a wo mo de wo mbema nipa wrong directions de ne bebiro wi ase eni abro kire nye na abrewa no gina onim baby cross go straight right one be watching baby cry ba no so fi se wabusa na se oye bibi Itiano sa tianu di obi nima obi kire ne de ehun nipa bone de wo ho enya no nsu nti na papa ni ho obi nima obi kire na uti ya pepoa akosia na fe join us on the lines 051551931931 0548931931 akosia ka sawie na page calls ne bra yo o ma obi nima obi kire Emmanuel manyina akoso ema adwenkyere etumi wie peye wana motu a opese wutuo no utumi tu na wutu ni ye nso sanse nyansa ni ba ko foti ni obi di o de beka wo de ho no etumi mu abrabo kuyi okay akosia be ho no mo na afei yemhwe omo gina homa no so ne yempeke omo quickly yeah for me ensa omo gina ho ene nyansa ni ba ko se adwene ni ba ko foti mu no okoka jimi for me ensa adwene bom na nyansa ni gina ho a wo se adwene ni ba ko foti mu ni akoso ye ken yes akoso say adwini back for team obi atro hemre me abi ba wa so hello good morning hello good morning Civic Anye Tony me from Kolom Tony me entio regular caller ya bo ama o ka asembi na sa atem me
Amai make strong to job from make strong. Audio kasa and funny TV. Oh, catch your mu say, yeah, oh yeah, you're good. I would your mama phone. Oh, curses are contracting in an almost yet. On the ombre politics. Hello, good morning. Hello. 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 Good morning. Oh, hello. Good morning, Omai. Pacho Wendy. Hello, PTA, because I'm president. Mami too. Omai, I said, Papa, I took a car, no, the yoga, and Nado, and I'm the one or two. Pacho, yeah, free honomo. Yes, we'll be the more beach then. I'm a chassis. Pacho, Monday, about discussing ourselves. And himself a trendy pa. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho, be the more beach there. Would you know him? Yeah, that's it. Hello, good morning. Good morning, Omai. Also, be the more beach there. You did a rich woman, Ponte. Omai. Rich mom, I ain't you. And they said they will be more beach. Okay, rich one. Hello, good morning. Pacho, Wendy. Julie, me and you. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning, Omai. Me Pacho, body me and you. Because your friend is up for me, because I keep running. Casa. Because you're the second is you have a Wako school. Well, we invest here, we are in the masters. If you have a what you see, and so I'll go school and we make my damn Me teacher chere made akonta amama ye ya na amama ye sikani me teacher ya no tina o tina ka akonta na me teacher chere made ma ye bosu so ediaka oh akonta papa. Hello, good morning. Hello, good morning, Omai. Pacho, me and you. Omai. Yes. Unya tell you about Pachi, you be the Yanadi. Casa. Obinima Bichre. Obinima Bichre. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho, Wendy. Pacho, family. And Casa. Obinima Bichre. A boy who's about Sompa on Cosso. Akosi ebo abaso koso. Hello, good morning. Hello. Joseph K. Pimpon. Okay, Joseph Casa. Pacho, Obinima Bichre. It's Peter Fwan, Answer Madia. Okay. Hello, good morning. Good morning. Pacho, Wendy. I'm the Rahim. The Rahim Asankreja, I'm you. Yeah, I was a fantastic woman. Ubinima Ubinja and Yini and Yini and Gibidia Jana because you're well, Yini Munti, your father and Yama Maker and Safanega are going to Ubinima Ubinja. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Isaac Casa. Ubinima Ubichre, you shall be Chetia, as I will try to Ubinima Ubichre. Esewara. Esewara. Yes, so good. Hello. Pacho no chat Roy. Let's say, Yabo Macasa, Nakatana say. That's so Casa, you are there. Hello, good morning. Hello. Hello. What's your name? Bafo Fire. Obi ni ma benchre no. I was here for you for Sia. Na I don't know. Boy when you 2. No, we should 8. Danka here, kwa gasi. So almost a teacher now must. A member of free akose fantastic na we who kro. Oh yeah. I was so swa. Just now be me. Papa gasi mama. Hey. Remember na be John akose fantastic.
Hey, what's it, ja? What's it, ja? I was a few bia. What's it, ja? Sir, I don't pay me more torchlight. Oh, sir was so yen. Omo de hunu kwa. What yo? Oya kwa wale apostle. Akwata. Yes. Obi ni mo obi kire no. Ya wie. Akwata. Enti ni ye teacher for atem no. Ti na teacher ni bi ko ni nwura mu a, ki ebo ni tu adura no. So obi ni mo obi kire. Na no fa de ho. Teacher ni say wo kire akwala na de ntu odi watam. Ya Ntu obo ko. be ba cho ya power. Obi kire. Obi akwata. Enti say akwala ni na o ma bodam. And the teacher for mo kire o ma de. Na mo ti watam a. Bu problem ye say. Be ba mo chow. Abusiafo, I don't know how we have to work this thing out. Mama tinya fidie so na me sre empany for say omonye bibio. A deputy agric minister kura nro e 93 days of fresh say. Enra muti na the man na. Enra yi Ogunde Frey. Agric minister enkanfo ni nyina complaining. Asem we ye di hu commode but mesre empany for. Let's quicken it now. Say or say yes to see Sompa TV news called digital mo fan komaye because it is creating a whole lot. Yes. And I'm for be doye. Oh. Yeah. Etino ever sempeni for say nye bibi o. Animu ya na. It is creating a whole lot for us. Okay, Diaby is ready on a Friday. 5G be energy drink where if you tire power, if you get the 5G, it go help you. Miso be mango drink, it get very energy, it get vitamin A, vitamin C, the B